Paulo ngoma edi kan a otwere koma Timoteo ti baako. Paulo Kristo Yesu somafo sede ya agye nkwan Nyankopɔn ne Awurade Kristo Yesu a oni ani da so no hyɛe no de koma Timoteo a ɔyɛ migidie mu ɔba no kurem adom mobrohunu asomdwie mfiri agye Nyankopɔn ne Awurade Kristo Yesu nkan sede me kɔ Makedonia mesrɛ wo setna Efeso na wo atu nipa bifo sɛ wɔn kyerɛ foforo nso wontie anansesɛm ne anatoɔ a eni awieye a ɛho wɔn semisa mom sene Nyankopɔn fie hwɛ a ɛwɔ gidie mu no na eputusɛm no botae ne ɔdɔ a efiri akomakron ne ahonimpa ne gidie a nkontompo ni mu ɛno na ebinom atere ho adane kɔ nsenhuhuo mu pɛsɛ wɔyɛ mmarakyerɛfo nanso wɔnte deɛ wɔka ne deɛ wɔhyɛ mu den no aseɛ ne enim sɛ mmara no sɛ obi di so sɛ ɛte a ɛyɛ na oni no nim sɛ mmara bi nna hɔ ma ɔtrenini na ɛda hɔ ma mmaratofoɔ wɔn a wɔn fɛre Onyankopɔn ne bɔneyɛfoɔ wɔn a wɔn ho nteɛ na wɔn ho agu fi ɛgya ne ɛna awudifoɔ nipakumfoɔ adwumammɔfoɔ ne wɔn a wɔne mɛɛma da nipatɔnfoɔ atorofoɔ ntantofoɔ ne biribiara a ɛka ho a ɛne nkyerɛkyerɛ pa no di asie sɛde ahotɔ Nyankopɔn anim onyam asɛmpa a wɔde ahyɛ me nsa no teɛ no na meda yɛn Awurade Kristo Yesu a ɔhyɛ me den no ase sɛ wɔbu me ɔnokwafoɔ de me ahyɛ ɔsom no mu me akane me yɛ musubɔfoɔ ne ɔtaafoɔ ne oniadinfoɔ nanso wɔhu me mmɔborɔ ebisɛ na minnim na meyɛ ɔno gye ama nyima nnie mu ne Awurade adom dɔɔso boro so gidie ne ɔdɔ a ɛwɔ Kristo Yesu mu ɛyɛ nokwasɛm a ɛsɛ sɛ wɔgye koraa sɛ Kristo Yesu ba wiase bɛgye ne bɔnefo a me na medi wɔ mu kan nanso yɛ nti wɔhu me mmɔbɔ sɛ me a medi kan mu na Yesu Kristo beyi abodwokyɛre nyinaa di di ayɛ wɔn a wɔbɛgye no adie akɔda nkwa mu no nhwɛsoɔ nanso mmere santen hene Onyankopɔn kora ɔmpro a wɔnhu no anidie ne animonyam nka no mmere santen fin santen amen. Saa ɔkasa kyerɛ yi na mede me hyɛ wo nsa me ba Timoteo sɛdeɛ diisɛm a wɔkaa no wo ho kane no teɛ no sɛ fa so ko ɔkopa no na nya gidie ne ahonimpa a ebinom agya mu na wɔgu asu gidie ho no wɔn mu bi ne Himeneo ne Alexandro a mayi wɔn mama Satan sɛ wɔntwe wɔn aso na wɔanka abususɛm. Timoteo ngoma a edi kan ti mienu. Nafe die di ni nyinaa kan no mitufo sɛ wɔnyɛ nkotosrɛ mpaibɔ odima ne aseda mma nipa nyinaa mma ahemfo ne wɔn a wodi tumi nyinaa na yɛ atena sikom ne yɛn ho adween onyamesom pa ne abrabɔ a ɛho yɛ nyam nyinaa mu na yɛyɛ na ɛsɔ yɛ agye nkwa Nyankopɔn a ɔpɛ sɛ wɔgye nipa nyinaa nkwa na ɔba nokora nimdie mu no ani na Onyankopɔn koro na ɔwɔ hɔ ne Onyankopɔn ne nipa ntam gyinafoɔ koro ɔne onipa Kristo Yesu a ɔde ne ho maa sɛ agyedie maa nipa nyinaa sɛ ɛnyɛ adanseɛ ɛbrɛ a wɔahyɛ mu ɛno na wɔabɔdin ahyɛ me ɔsɛnkafoɔ ne ɔsomafoɔ meka nokorɛ menni atoro amanaman kyerɛkyerɛfoɔ gidie ne nokora mu enti mepɛ sɛ mɛɛma bɔ mpaeɛ mɛɛ nyinaa mansa ɛho teɛ so a ebufuo anaichinyie mem saa nso na mma nhyɛ ntade a ɛsɛ mfa ni ewu ade ne adwinumutie keka wɔn ho ɛnyɛ mesawɔ anan sika anan hwenipa anan ntade ɛwɔ boɔ mu na mmom nnwuma pa a ɛsɛ mma a woyi onyamesom kyerɛ mu mma nye kom sua asɛm no ahobraseɛ nyinaa mu ɔba deɛ memma no kwan sɛ ɔnkyerɛkyerɛ anaasɛ onni ɔbɛɛma so na mum onye kom ebisa wɔbɔ Adam kane ansa na Hawa edi hɔ na enya Adam na wɔdaadaa no na ɔbaa no na wɔdaadaa no a ɔkɔtoo mmara nanso sɛ ɔtena gidie ne ɔdɔ ne ahoteɛ ne adwirimutie mu a wɔbɛgye no nkwa na ba wɔ mu. Timoteo ngoma a edi kan ti miensa. Nokwasɛm nie
so bi pe hwefudwuma wa pe adwuma pa nso de se ohwefo ni se wonya ne ho asem bi nka oye oyire ba akukunu n'ani so da ho na dwenim tie oye ne ho wese ope ahohoye ohunu nkyerɛkyerɛ onye osadwuam onye pupopupo na mom odwo onye tutupe onye sikanibere odi ono ani fie su yie ma ne mahye na se animduro nyinaa mu na so obi nhunu ni fie su di a ebede na obehwe Nyankopɔn asafo so onye abefo na wanhura nhwe obonsamatemu nanso esese won a wotete ho no bɔ no dimpa na wanhwe ahohora ne obonsam afidie mu asafo mu asomfo nso esese won anim yeduro wonya anonta wonya asadweam wonya adufudi pefo wodi gidi ehuntasem no sie ahonimu a emutie mu na wonso yenum nhwe kane na sansem bi ni won ho ansa wa ma wo asom ma no nso anim nyeduru saa wonye nsekubofo wani so na ho woni ade nyinaa mu nokre asafo mu asomfo nye oyire no maako kunu no ni won ma ne wa afie so yi na won a wosum yie no nya nyinaso pa ne nam bebre gidi a ewo Kristo Yesu mu meni da so se meba wo nchen tempade nanso me tire ye no mabre wo ansa na se bia me kyere a wo hunu se de esese wubu obra Nyankopɔn fie a eye Nyankopɔn ti asefo asafo nokura dum ni nyinaso no na ade a wode nokro ka se eson ni onyameso mpa ehuntasem no Onyankopɔn yi no ho adi hunam obu no bim hunhum mu oyi ne ho kyerɛ abɔfo wɔkan ne ho asɛm amanaman mu wɔgye no di ewiase ɔfa no kɔ soro animonyam mu Timoteo nguma edikan ti 9 na honhom no ka pefe sɛ ɛkyerɛ nabi mu ebinom bɛfam na ada honhom ne ahohommɔne nkyerɛkyerɛ ho atwe wɔn ho afirigidie no ho atorofo nkontomponti wɔn nhyehyɛ ano atwa wɔn ahoni mu wosi awade kwan ka sɛ wontua wɔn ho nuane a Onyankopɔn bɔɔ sɛ agidiefo ni wɔn a wɔhunu nokura mfa aseda nibie no na Nyankopɔn abɔde nyinaa yɛ na sɛ yɛde aseda gye a ɛne ɛnsɛ sɛ yɛkyiri biribia ebisɛ wɔde Nyankopɔn asɛm ne mpaebɔ na ɛte ho sɛ wodi yenum kyerɛ anuanom a wobɛyɛ Kristo Yesu somfo pa a wɔde gidie ne nkyerɛkyerɛ pa a wudi akyire no nsɛm ayɛ ne no na mmerewa na asesɛm ahuhuo no de gu na bɔ Onyameso mpa ho mmɔden na honam mu mmɔden mmɔ ho mfasoɔ so a na Onyameso mpa ho wɔ mfasoɔ ade nyinaa mu na ɛwɔ nkwa a ɛwɔ hɔ yi ne deɛ ɛbɛba no ho bɔhyɛ nokwasɛm a ɛsɛ sɛ wɔgye koraa yɛnti na yɛyɔ adwuma brɛ ne ɛpre ebisɛ yɛde yɛni ato Onyankopɔn te asefo a ɔyɛ nipa nyinaa ne titire no agidifoɔ agye nkwa no so yenum na tuhunfoɔ na kyerɛkyerɛ ma obi mu abrante a woyɛ no akuma na mom yɛ agidiefoɔ nhwɛsoɔ ɔkasa mu abrabɔ mu ɔdɔ mu gidie mu ahotie mu bata kenkan efutuo ne nkyerɛkyerɛ ho kosi sɛ mɛba ma wo mu adom akyɛde a wɔnam nkɔmhyɛ ne mpanimfoɔ nsa a wɔde gu wusoɔ no so de ma wo no na hɔ kwa yenum ho na bɔmɔden yenum na keka ho na wo nkɔso ada adi ade nyinaa mu wani mmra wo ho ne nkyerɛkyerɛ no so na tena mu ebisɛ woyɔ saa a wobɛgye wo ho ne watiefoɔ nkwa Timoteo nguma edikan ti 9 mpopo wani nkyerɛ opani na mom tunufo sɛ agya rantie sɛ nuanom mampani sɛ nanom maba sɛ nuamaanom wɔ ahotie nyinaa mu di ma kunafo a wɔyɛ kunafo ampa no ni na sɛ okunafo bi wɔ ma ana manana wonsi Onyameso mpa wɔn fie mu kane ntua wɔn awofo ka ebisɛ yei na ɛyɛ na so Nyankopɔn ani na deɛ ɔyɛ okunafo ampa na aka ne nko no
ɔde n'ani tu Nyankopɔn so na okura nkotosre ne mpaebɔ mu anadwo ne awia. Na de ɔba ahohwie no de ɔyɛ tiasewu. Yenum ho na kasa kyerɛ na wɔanya wɔn ho asɛm bi anka. Na sɛ obi nhwɛ ɔno ara ne nipa ne titire no ne fiefo a wapa gyidie na ɔyɛ onipa bɔne sene deɛ ɔnye nie. Wɔmfa okunafo a onye ni mfirinhyia 60 nhyɛm. Na mmom wɔmfa deɛ waware kunu baako. Deɛ wodi no ne ne nnwuma pa ho adanseɛ. Sɛ wayɛ ne mma, sɛ wayɛ ahohoyɛ, sɛ wahohoro ahotefoɔ na ho, sɛ waboa wɔn a wɔn ho hia wɔn, sɛ wadi adwuma pa nyinaa akyi a, na ekunafo a wonyiniɛ deɛ mfa wɔn. Na sɛ Kristo ho funu wɔn a, wɔpɛ sɛ wɔwareɛ, na wonya atemmuo sɛ wapa kane gyidie no. Na emua nso na wɔyɛ anihasua afie mu kyinkyini. Na enye aniha nko na wɔyɛ. Na wɔyɛ anokrokro ne kyerɛkyerɛ nso keka nsɛm a ɛnsɛ. Enti mepɛ sɛ wɔn a wonyiniɛ no ware wo mma di efie so. Na wɔama ɔtamfoɔ ho kwan sɛ oni atem. Ebisɛ ebinom amane akodi Satan akyiri dada. Sɛ ɔbaa gyidi ni bi wɔ ekunafo a ɔnhwɛ wɔn na ɔmma no nyɛ asafo no ade so a, na wɔahwɛ wɔn a wɔyɛ ekunafo ampa no. Mpanimfo a wɔhwɛ asafo no so yie no, wɔmfa nidie mmɔ ho nni wɔn ne titire no wɔn a wɔyɛ asɛnka ne kyerɛkyerɛ ho adwuma. Na kyerɛ no se, nantwi a ɔpɔre aburo no, nsi na no, ne odwumayɛni akatua asɛ no. Nti asafo mu panyin no ho nkrobɔ. Gye adansifo banu anaa baasa num. Wɔn a wɔyɛ bɔne no, yi wɔn atɛn wɔn nyinaa anim, na wɔn a aka no nso asuro. Midi wɔ adanse Onyankopɔn ne Awurade Kristo Yesu ne abɔfo a wɔayi wɔn no anim, sɛ hwɛ yenum yie, na wɔampere wo ho ammu atɛn, nso wɔanyɛ biribiara nyimu nso. Mfa wo nsa ngu obi so ntɛm, nanso mfa wo ho mfra ebinom bɔne mu. Sie wo ho kron. Numu nsio nko bio, na wo yɛfun ne wo mmere a wotaa yɛ no nti, no mbobesa kakraa bi. Nipa binom bɔne daadi di wɔn anim, di wɔn kɔ atemmuom, na ebinom deɛ nso di wɔn akyi. Saa na nnwuma pa nso daadi ansa, na deɛ ɛsono no ntumi nhunta. Timoteo nwoma a edi kan tinsia. Nkoa dodo a wɔwɔ konua ase no, mu wɔn wuranom sɛ anidie nyinaa sɛ wɔn. Na Nyankopɔn din ne nkyerɛkyerɛ no ho anhura. Na ma wɔn a wɔwɔ wuranom agyidifo mu wɔn animtia sɛ wɔyɛ anuanom. Na mmom wɔn som wɔn yie. Ebisɛ wɔn a wonya yeyɔ no mu biribi no, yɛ agyidifoɔ ne adɔfo. Yenum na kyerɛkyerɛ na tu ho fubɔ. So obi kyerɛ nkyerɛkyerɛ foforɔ na wampene yɛ Awurade Yesu Kristo nsɛm a ɛyɛ no, ne nkyerɛkyerɛ a ɛde kɔ Nyamesompa mu a wahoran na onim hwee. Na mmom ɔyare akyinnyegye ne nokotwerɛ a deɛ fire mu ba ne nitan, kunsun, insekuro, nipa ho adwemmɔne, mansotwe a ɛsɛ nipa a wadwene mu asɛeɛ, na nokorɛ abɔ wɔn a osu sɛ Onyamesompa yɛ adepɛdeɛ. Na Onyamesompa abodwo wɔ mu yɛ adenya kɛse. Yɛmfa hwee a mawiase, nanso yɛntumi mfa hwee mfiri mu nkɔ. Na sɛ yɛwɔ nnuane ne deɛ yɛde kata yɛn ho a, momma ɛno ara nnɔɔso ma yɛn. Na wɔn a wɔpɛ wɔn ho anya no hwe sɔhwɛ ne afidie ne nkwasea kɔnɔ a ɛnyɛ ma nipa, na twi wɔn kogu ɔsɛeɛ ne ɔyera mu. Na bɔne nyinaa nhini ne sika pa a ebinom di akyire yire akwan na wɔde yia pii wowɔ wɔn ho. Na wo Nyankopɔn nipa deɛ, dwane yenom na Doctrine Onyamesompa, gyidie, ɔdɔ, boasetɔ ne ɔdwo akyi. Kugyidie kopa no, so dan kwa a wɔbɔ odin frɛ wo na wopae mu kan no yie adansifo pii anim no mu. Mituufo Nyankopɔn ma nneɔma nyinaa nkwa, ni Kristo pae mu kan no yie di ho adanseɛ Pontio Pilato anim no anim sɛ, hwɛ ahyɛdeɛ no so. Madam anase asɛm bi ma ho kosi Awurade Yesu Kristo ahoyie so. Ɛno na deɛ ɔbɛkyerɛ ɛbrɛ a ɛsɛmu
ni ahototumfo kro no ahini mu hini ni ewura no mu Awurade de ono nko da nkwa owuo nim ti han a obi nya ho kwan mu de nipa mu bia nhunu no da na obi a ntumi nhunu no ono na anidie ni da tumi wo no amen ahunyafa wo wiase kasa kire won se won nwini akokrokosem nso won fa won ani nto ahunyade a eni hoda so na won fa won ani nto Onyankopɔn man ade nyina mano dɔso se yenie no so se won nye yie inya won hu nyuma pafem se won cha ade efe so na won santene na won fa nhyehyɛ fapempanto ho ma won hu nsie daache na waso no krankwanu mu o Timoteo pedie wode ahyɛ won nsa no so da no hu firi nsenhu hu a ɛho nteɛ ninim di a wɔboa frɛ no saa no akyi nyisɛm no ho ɛno na ebinum yi kyerɛ yɛ tre gidie no ho adom kamo